3.1 headquarters eno Asante Mantemu ewia live ewa yiku 100.9 ewa Asante Memu wa sabre krona no na yasanso agye home na wo Paris Monten so ye France Adamfo pa radio we ya making no uduru mfimfini Mantemu America na maboboa no a Kingdom 106.1 FM onso je edi amade hye wo mfimfini Mantemu ebia na o atoye ne na afa eye Sompa 101.1 FM ewo takwa wonu mo takura de ye atoye Mantemu nyina so fa wo Sompa 103.3 ye wo Bono East Bono Champion de Duakwa na hinkure etachimanya eye Sompa 106.1 FM ena 90.7 eye Sompa nkransa wono mu a etie wo decoder na so no baby FM stations na wono Sompa won sabeken wo hobi Facebook wadwenkyere hia won kanto so enso ye hwe wo ho ye beken kan de amaw Sompa 106.5 FM Accra YouTube ya Sompa FM live NFA 7 nyina ya boa no de akwa akoto www.sompaonline.com enwumrei abusua ye bonu na fe ye wura Asante Mantemu na eye nyina nimusem se Asante Mahema na amakunadu batampa ekwa adurum na ahosiesi a nananom ne mpanimfo ayo wa Asante Mamu ya adekye wo mode tenase adi na wotweda no ye bom na fe ya domosiko akwa akosi ase na se udi ehon komo amamre ne amane kwanso wahunu baabia obefa de afiri na enyeduru Asante Mamu a kwa me wiredu ene dom no de wo magi baabia fa sabra me kasei manhia ehɔ no wabɔsesen no a wɔn mo wɔ ɛwɔ ɔpenso poto so ewia ya ma ne nso hɔ ye bɛsan di nkɔmɔ ewura ɔpenfo akye amehene na boboa no na yakɔ akɔkasa ahwɛ wɔn mo ahosiesie na sɛsie de kwa me redu ahoma no so me yɛmmɛn no na yɛnhwɛ sɛ de sports for na nka wɔn bɛkasa euphoria no esitie manhia de na ɛkɔ so kwa me maadwoe na waboboa no titru ni manhia hoboko de Sompa FM eye boko nanso wanitia dia atro Asante Mantemu no ndimi nkazani na ye boko nanso so no hunamu de ye fom ene nananum a omo ha de ene de boko ni mum enam sa Asante Mantemu atro abisini ntiro ye nkan se sede nye boko kwa me sade ehon samte a wo manhia sesie de ekoso ne empanimfo ahosiesie boyamane so atam mamen na wase enfamra manhia sabre ya benu kasei enam dia ato Asante Mantemu enunti enam so ma yewa ehyeche enne toso gwenye na ho disime wofine de toso bionu ba fi enne na yewa china na yewa betrase na de na wotwe no wodi enam se ono ankasa nimia ba Asante ma akwekra no na ekase wofeda edabwa na wetumi edi na wotweda no eti ye kan na no na tesi na me adoma echina na nimia no echi na ntenifosi ahodaso ne bema enti no sede be ya Nyankopon ya adoma chi bibia betumi akoso 13 ndiro wubedu menhia ha no a nananum a omoye ahima abempon a mo nada betumi akasa ne bibia gmedo ni kitia no omunyina adebo menhia na ahima efukasi mu halmo mabde asabu no omunyina no abagi ntia efe baabi no womo nsusu a omo so ba ye wanchen omo nsusu ebekia no na omo de brosu kakra bi ede be bra yi wese wanye Nyankopon ya adoma chena nsusu wetumi ede adi ni dwuma no dodo na etumi abaha ero kase ubedu halma hanomo aye tuntum kwa ani bi tuntum aye bi dodo na na ha na nkata hodo a Nyankopon ya adoma chena ibedi dwuma wase ni na no edumeyefo no gusu a omo ye nkita hodo bia edemo no egusu a ekoso ha na apam tem mayene nananum bi eni nkomo esanse yaba menhia na aseme eti wo menhia de na esi eni nananum ahima edi nkomo ti yankoro na hima na yedi nko na imam adu ediba Sompa FM Sompa TV enayime ewon kaman ya mu
na yɛhwɛ anɔpa no yɛdi nkɔmmɔ bebree no ano ababae na yɛhwɛ nhyehyɛeɛ a ɛda akwan so nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛn nyinaa yɛade nyinaa n'ahema ne na awɔtwe die no nhyehyɛeɛ kɛkɛ bɛyɛ nhyehyɛeɛ wɔ no sɛ atwɛeɛ mu a ne yɛtwɛn sɛ yɛwɔ ha kɔpem sɛ bi a adeɛ bɛsa kakra na yɛbɛkɔ fie akɔda kakra na anɔpa no nnan na ahemfo ne ahemafo ne nyinaa bɛpiem wɔ ha na amamma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ansa na awia no so yɛatena ase na kɛseɛ no a ɛwɔ sɛ na wɔtwe da yɛdie no yɛde atoa so nti saa na ɛwɔ na abɛde sei no wohwɛ a afadeɛ bɛn ɛna kyena nyankopɔn yɛ adom a yɛne a yɛba nyinaa yɛmfa mmra afadeɛ no de yɛ kuntunkuni wɔyɛ a wone kuntunkuni a wɔntuma tuntum biara ɛnti sɛ ayie ho biara sɛbe ɛnti sɛ ayie biara yɛ a yɛyɛ wei deɛ yɛn nyinaa nam sɛ yɛne ata kɔkɔɔ wɔ ayɛ ɔbrɛmpɔ kɛseɛ na ɛtutuo no deɛ kuntunkuni paa ketewa no koraa nkɛntoma nkɛmu atutuo na ɛnɛ no kɔfra ntoma mu atutu koro wobɛka kyerɛ sɛ adara na na ɛfra ntoma a ɛmu ateteɛ na ɛso so ɛnɛ no deɛ kuntunkuni paa tuntum paa na yɛde di na wɔtwe da no na bi mu na menhwɛ ɛnɛ anɔpa ne yɛne wɔdi nkɔmmɔ na woka ɛnɛ ntoma nsɛkyerɛ mu a ɛnɛ mu firi ayɛ yi amammura mu no ɛyɛ te saa sɛ wodi ka frɛ wei na adeɛ kye a mafrɛ ayɛ ɛbrada no wokuada deɛ ya na yɛmfra tuntum ya na yɛfra ntoma a ɛyɛ brown anaasɛ kyerɛ kakra wɔ mu ɛno nti na ɛne yɛfra na ɛkyena a ɛyɛ yɛawada no deɛ yɛawada biara de tuntum ɛne yɛyɛ nti ɛno deɛ kuntunkuri nti wɔyɛ ade ɔne kuntunkuri a bɛfra a na wahyɛ w'ataade tuntum kama yɛmfa ataade basabasa biara kɔhyɛ jeans mɛɛmɛ yɛ akɔhyɛ jeans a ɛtwitwa mu yɛmpa saa wɔ ha wode ba ha abrafoɔ no bɛpa mo nti ɛmmɔ wo musuo koraa sɛ wode bi bɛfie ahemboboa no ha nyankopɔn yɛ adom ɛkyerɛ dɛ abrafoɔ nso ɔmo bɛdi ɔmo dwuma wɔn bɛyɛ adwuma papaapa wɔ a bɛyɛ ne apolisifoɔ ne asogyafoɔ nyinaa nti wɔ a bɛyɛ nneɛma ɛmfata dɛ nyɛ adeɛ de ho bɛkyɛ wo nti wɔba no de wo ho ni sɛ woba ayie kɛseɛ ɛnyɛ agodie yɛni abere paa nti woba wɔyɛ a woba de wo ho ni na yɛhwɛ tete hɔ nom a nka yɛbɛka sɛ yɛwɔ nnipa bi akyi pɛmfoɔ bi na ɛsɛ ɔmo ba ɛnɛ yɛ a na yɛkyɛ da a yɛsi bi no mu bɛsua ma mɛ nti wobɛhu a na baawa nkɔlaa ne yɛ gyina bi ɛno yɛ a na ɛfata saa ka yɛ mpanimfoɔ na ɛnso so ɛnɛ deɛ ɛnam sɛ ɛnɛ mmerantewa ne mmabaawa no aba no obi wɔ kɔ ɔpɛ sɛ ɔde n'ani bɛhwɛ neɛ ɛkɔ soɔ ɔno so bi adaakiri wɔnya bi aka akyerɛ ne ba bi anaa nkyirima nti ɛno deɛ yɛnsi kwae obiara tumi ba na ne nyinaa ne sɛ wobɛdi wo ho ni ɛno nko a ne hi a yɛnsi kwae obiara tumi ba ɛbɛhwɛ neɛ ɛkɔ soɔ na kɔ na afotuo bɛn na ɔde ma afa dwumadie ho nyankopɔn yɛ adom afotuo kakra a mede ma no sɛ dwumadie no ɛkyena no ɛtoɔ mu mfiri anɔpa saa kɔsi anwummerɛ nti wɔyɛ a woba a ɛno a ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔn ho so yi womfa nneɛma a ɛmfata ma na woba so a wobɛhwɛ wɔn ho so yi wonim sɛ wo nsa wɔ a ɛnyɛ w'adwene sɛ wɔbɛba ha ɛbi sɛ yɛkyew a wei deɛ ayɛ police station na wɔyɛ yɛde wobɛkɔ nti wɔyɛ a woba a di wo ho ni kakra a mɛka no no me nana yɛakɔma ahwenneɛ kwaama abaapanyin ɛna mɛka sɛ yɛfotu a mede ma mmerantewa ne mmabaawa na ɛba no mpɔmpere wo nofo ɛna nkɔhyɛ ntaare a ɛnsɛ di wo ho ni yɛnsi koraa sɛ obi ma mehwɛ bi ɔyɛ abra ne ɛbɛhwɛ ne ɛkɔ so nti kakra a mɛka akyerɛ amanfoɔ nyinaa no nti obiara mmra mommɛboa ne yɛ nyinaa sasanteman na ade ato yɛ no nti obiara mmra na mommra ne yɛ nyinaa yɛnsom ne yɛmpagya na ɛwini dwo a yɛde biribi akɔ awieɛ nka mene awie na yɛnya no ntiɛ sɛ akɔmfoɔ nso bɛtumi aba abɛfam ɛno nso so ano deɛ wɔhu saa nɔpa no ɔmbɛba aba abɛyɛ ansa na yɛatena ase ɔmbɛba wɔn nso bɛba na ɔmabɛyɛ ɔmo deɛ anɔpa asɔrefoɔ baa ɛfiri last week okuada no ne yɛawada no nyinaa asɔrefoɔ baa ɛnɛ so bi baa nti akɔmfoɔ so ɛkyena na ɔmo nso bɛba bɛdi wɔn dwumadie nti ɛkyerɛ ɔmo nso bɛba piafo na wafo apam wei yɛ nananom a ɔmo ɛwɔ
atanaye transe media no be ko so said we ka ka say Nyankopon ya mo transe ama esu aba ansa mo free ha no nananum na me ka se ni na twesi am twetwi mu hanan so no ya bre ni ntino me did se bi na nyabe aduma e fi chan no pe ko no ya ke bia me dise e be ma amanfo do de ko so e mo menhia hanmo kwame na ansa na abekọ no na obi kura ebusa se manhia ho de onim ho na mmombo jare ho no wonim ho nti je wo kire yen na yesanya ne nte se eda kina no a na wotweda no beba so no enya de a won bema kwan ma stores bia bue ukọ keyetia eno na nokure be ne wom. Yes, yani egedifo bi mu egiga edin komo ewo gedia Nyankopon ya aduma kina bi ebetumi abaso anase enma so no na dodo na omo ekase ushe bi mu asemo a mo kan se enam kenka ekebi na joni na ye asante ma de ndie enka yetuma na enka ye ebinom so kire se sabe wo danya obedidi enintino ka bibi nan ya betumi na ayese na mo ma na adenim buatu onwan kasa ade ba betu gase wo be se we die enya ade a aye na wo twi mu die enintino enya ade a gedi bia na se gedi e wo asantimant no titi kuma se nteke ye betu mu afutuo no mo de ma se enya dane a ni se sabe ya na efrato ntikwa dia so so utwa dia wo yeso nege oba na obekabo mari na ko sinti gedi a ne bimu esu no se ebetu amodra amane de eno enya maso na mu mafutu ene de amawo mo se ekwa dia so no omo emomode na omo nkai se bibi ekoso asantimant no mutumla efe wi eno so firi won mu a uku bisa bugari no etre ama yehu se se oba asante menhia anim hademo a me wakan kodu hademo a nananmu etentifu fufu ewo mfifi hademo na mo ni trese eno na yehu abetena so na kopon ya atom a ekina eno ene yefu no bugari etetife menhia anim hademo no kanku na yeye ne ho no ene saa asonse de bi a yede nsi ho no ho ene yefu bugari a eno yehu abetena so kanse ye ni brisem na aba ene wetena so bra enibre aba enitinu ene saadinu da so tu blem menhia fikese no mu halmo a ba kan kunu ewu fikese no mu halmo a ene ye penti wo hyem fufu ayi we da traso Nyankopon ya aduma etena kese enibre ena aba kwa mai ba pani mayete ne se eda kina ne de eye kuntunkuni na chese ntomatuntum enti kokko no mu bisa de ye ntimi mfira mma sade enkra na kire no mo a Sapepe na sebia we odi ama yendie na tese enu ene wo mo edi tugama amanfo atise wo ba hanuma eyekutukuri sade otiri ba bi se mfu kanunu ananka di ya bombo mu tukuru enu tese ebufa ache eyi so enye adepapa ne ye ka ho ntuma de bia nanso fo ene de nsekemla bentinu ene ma toda ne ye pentuma fo nanka titiro a ka eyi de Apam Dadaa egu adeke mu atre a emu tutu abu tukuru na tese ni bre na aba yemfa sa antuma na abefo nyema se senti na aba na tano anu na oba panin etu no tano kwa me se ohwe kane no ne ye ka pani adane ato chichu ne so wo yo hina na so wo hima se de na yesidi hu bu ato nipa so no wo de no betoto enne de ehu a obeka se de emu ago ana se na kura ehu chenkane no Apam mejumi akase na de emu ago se wutie me na ahima nkobedi no a ibisa no e ma no kyereze o na de enam se enyema asesa na obi wo lo kwa ma abofra bi etase obesua amama ni amanne ebi hunu ntino na ya mafu kwan kakra ma nipa mofra kakra etumi ba ebe be febi ma omusu edisua de esanse ne sabi akora ko school kwa no a eta bisa no saa nyume ni sabi ana tete ho etia hu bia tumi beni pa kaisa na human fracture anka ni ze menhia ni mpotem hade sabe nka bi bitumi nya abofra bia na mpemfo bia na se bata bia etuni bafu ehwe no beyi se wontumi nan emfansi epotem ha nanso tele na nanu akyere mu ene adesua ene exact mu nsefomiti no ena ama yamma kwan ena eni mufra bi etumi ba anya mufra totofo na mu no wana a wo pa de esua enso ba na mo da hwe bi ama ne tubu a mo da ate kwa me mo anwumire ye de wasepa ne bra wanya ede amayen na wohwe bambo ene eho ade a me hu se police fo ade na omo de jejeje akwan no
pii wo ho wode wani bu a wobetimi a kyerɛ sɛ abambɔfo ɛdɔɔso ho mo a sabe ntutu a mene kase die enwema abambɔfo de bɛbɔ ban ahu hyehyɛ de nyinaa de ayam ha nyinaa fu nyan na mmom no abambɔfo no nkasa bi na de ebi wɔ ha ɛsan sɛ yɛn fitiase no ntino tikirikiri ne dede obi anhyɛ da mai ntino wɔn a wɔ ha no de metumi akasɛ ayekuma bi na mmom no sɛdeɛ awerɛhyɛmu ne wɔkakyerɛ akyerɛ no nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛwura ahɛyɛ ɔno ankasa wɔgyina fidie ne nsɛnkrɛfoɔ di nkɔmmɔ sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛkyerɛ deɛ ɛmu bɛyere pampee ɛno nti no baabi biara a ɛsɛ sɛ wɔmu bɔ ban no mu si kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abɔnefoɔ ntumi mfa mu ma na wɔ a ɔbɛba so ɛsɛ so mfi ɛfo yie no ne nyinaa no ɔmode ho nhyehyɛdeɛ no asisi mmeammea wofiri airport about na wowura mu de aforo kanko no aba manhyia a ɛhɔ ɛkwan no nyame adom a kyena ɔmu bɛsi no afiri wo mfɛ baabi te sɛ wofiri kagyetia na wowura mu ɛso de aba manhyia no a ɛno nso so ɔmu bɛsi no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nananom nso so a ɔmoba no ɔmbɛtumi nya nanteɛ tɔɔtee atumi sɛ mpo no sɛ nkɛyɛ apaka ne wɔtena mu a wɔtumi anante ama kwan kakra abɛre ne mu atumi ɛda bɛkuru manhyia agyi no baabi a bambɔfoɔ de ɔmo nneɛma sisi no deɛ mɛtumi aka sɛ wotwa manhyia ho hyia a baabi a ɛsɛ sɛ ɛkwan da na nnipa tumi fa bi ɛba deɛ a ɛhyɛn nam so deɛ meka sɛ nhyehyɛ bi akyerɛ sɛ nyankopɔn yɛ adom akyena ne nyinaa bambɔ pampee a yɛmprema cars ahodoɔ ntumi ma nti nana bi koraa na ɔde ne hyɛ ɛba no sɛ ne fie ne nnipa bi bɛn ha deɛ a megye sɛ wɔba ntam no wɔbɛsiesie ne ho na afei wɔtumi nya kwan anante ne ne dɔm atumi abɛwura manhyia ɛda mo kɔso afo ani di akyire na sesei wo ne adagye na de bɛfiri atɔ bia nso no wo de ama yɛtiefo ɛda mo ɛda kwa me wiredua wɔno ɛna sesei wɔne nananom ahyia ɛwɔ manhyia yɛ nyame de kyɛ ɛda kyena bogyawe hɔ a nana ama kuna do ɔtɔ so mmiɛnsa asantema hema ne na awɔtwe da no wɔnom edie na abusua yɛka ne sei no ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ wotie kwame na ma ne bɔ wɔde baeɛ no a nananom kyerɛ sɛ ɛda kyena wɔnom ma obi biara kɔ aba titiri deɛ obɛdi mmara so na sɛdeɛ akɔyɛ pani sɛ na ɛyɛ nananom no ɛba ne sɛ a ɛyɛ kuntunkuni ɛna wɔnom bɛfira nti o atade tuntum peto tuntum nyɛ hɔ ɛna akɔpɔmpe ana akɔfa crazy hwan biara de akɔwura hɔ nti sɛdeɛ bɛyɛ na yɛwire ɛnkɔfiri yɛkuro hene men na yɛnyera ɛwɔ adwabɔ ase nti no na yɛdi mmara no so na ne nyinaa akyi no hyiame no mu asɛm ka ɛna yɛ a na yɛka sɛ nana wante yɛbɛdi nkɔmmɔ no yɛdia deɛ obɛtumi abɔ yɛ mu paa kyerɛ yɛ aseɛ yie ama yɛhu ntoku a ɛwɔ manhyia ɛne ɛda kyena na wɔtwe dan mu no nana agyei otumfoɔ akye amehene nana anwumere Sompa 10 akyeamehene kyeame wonderful nana ate anka Sompa 106.5 FM enkran yɛne yɛ affiliate nyinaa yɛ mo adwo oburu yɛ nyinaa yɛ tie Sompa mewura na openso aboboa no ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ me adom ɛhɔ bɔkɔɔ ne mpa bonti ɛhɔ bɔkɔɔ ani bɛ na abakakra yɛ nyinaa nhyɛ yɛn ho den yɛ kasa mewura yɛn nsa ntwerɛfoɔ no deɛ yɛate wɔ no magum na nyame de kyɛn a ɛda kyena ahosiesie bɛn na ɛwɔ sɛ yɛsiesie na yɛde toa nananom ɛwɔ bogyawe ɛma batampa na wɔtwe dɛ ɛtumi yɛ kra bɛhwɛ ɛbɛda ma se ɛne ma tiefo nyinaa na yɛwɔ me sɛ mediafoɔ a nsɛntwerɛfoɔ sɛ ɛbɛda ma se paapa asɛm baa yɛ mu nya yɛ mu da ebia ɛbɛfrɛ manhyia a sɛde na ahema tɔ hɔ yi mu nya yɛ mu da bia ne a yɛmama so nsie bɛma ɔmanneɛ na nhyehyɛeɛ ne sɛ nyame yɛ adom a ɛde dom yɛ a ɛkyena twebe dumienu deɛ na nam ɔtena ase na santehene ba na agyamfoɔ no adɔfoɔ nyinaa ɔma no yɛakɔ abɛma no hyɛden atena ase sɛ bɛɛ nananom nyinaa yɛ hyehyɛeɛ a da de bɛgya sɛde yɛ nana kan adan ne ɛmma da na ɛnim sɛ ɛmmerɛ ɛfiri na ɔkyerɛ no yie a dɛɛdɛ ɛnim no ɔhene bɛma yɛ nyinaa asoa na santema Ghana ma nyinaa ate ada a ɛdena ɛma bɛ Sompa FM mewura yɛka ayie no abadwaku a wɔnom ate a woka ho
Eda chena no. Wonu me befira bonten aba na nanom de mama mmere no mama ne anya de ambeto na se na wonu me befira chirichiri na benche mu aba bie no buroni beka se do's and don'ts de e wose yeyo ne de ni kwanse yeyo no me wure bi ne sen yes yes say wa ya ne se na nanom biara sabi asma bai ne santi hin kwa na nya e ga na man nyina because e fiasa ntomam yi yo anwa ga yo fantumi san ho e wa ka tan ho eri nyina nyanum na ga na man nyina na na enya a e di me no ti de tin se edu ho na ya shisire bia na nanum nyina betene aba e na how to see na house of chiefs so mo office go na e be menhia bubu ano no na nanum free chi nyina usia na di agro di wachi na ba betene na bia foku bia o bia foku bia o ga na ha bia na nanum bia o bia sante ma no mutuna ba ma betena na asante hini ba ya na ma betena betena na mun nya wona kwaba na sebi na di na ahyase a egusu a ye egusu a ye dia na nse wan panyin yakoto nsa afre no ane politicians ni na nam na so beba so mi na ye hwe wonu kwanse na me ya de machina no mun ya rebe ba don kudie rebe bia wa ha na nam de sebi ya pebe bia bia betna kama bambo so e bia kama a sebi bia da na koma ere hwe na nam bia nim kwan sebi nye kuma sam amahin nko nya santama amahin nko nya bemponfonko obi bia student na ya tienza afa no bia ba otne kama onnen panyinfo na hema betnasia na sebi ya koma na kwaba ama santama kwaba ti bia da na kama bambo so mo wasi bambo so ayi kama bia pa ka abamvo abasheso o baso abamvo bo mo ban ti ni se sa me di bia da na kama na me say na afa bi tin ya e se na nam kwan ya bom price na sama fo o chiri ampo bo mo na ho ba di mo ba abedu asunju ti men share de sa me di akoye ni pa ko na ni pe ba mo etu me tia sante ne bank di ba tia no ya do for no institution de bre ba tia no Sompa FM be tia ne so da ma tia no mo sa ba tia no ti ye here obie no kwan na di kankan ya sante fo nkwa na nya ina nam na bitu wawe ba ya se kan bitu fe chichi na ba wasa tin ya ko tin na nam an share de yedi na to kama tia national house of chiefs wa na bia what at na ba ho be menhia abubu anu ho na no at ka kredi aba abatinatu ante ni ba wako chia no no na yako no su bia ba chia bia kama sibuta na se se da no bia da na ko bambo da na ko posifo bo ban bia ka bi si be so ma bia da na ko kama nana eda chena no nyame dom yen na ye kase ye babia ya hofa no se ne ye mfa no entima ben na yetimi fa firi suru besi fom e ma ne mema nyina asantu de bia ye tuntum sambe de bia ye nya ani bia da de na ya planti ye hihye ai panse panti beka ye hihye edi na ochuda bia ye tuntum bia wotna fa bia ye tuntum na se ekokko bia wotna fa bia ba na mu tuntum na nke bebua na mu tuntum kokko so tuntum kokko a enti hon kwan so ye kachi ni so much suit black kama na about tie in yet kachi na so bi uti akonya so from tuma kama na se amani na mama no ayefe sasa ntibi eno ana echire eno ana ekutemu nti edawo masana nti media for so and accreditation so ye tie mabinde e bi atini amane jama pon so echine tibe non so no wotwe non kronde media for bia wantini amabia ba ebe accreditation ese eno e bi bia because muna mo ye jama kafi ama muni wa ye ni ko media for so accreditation so bi o wa mo ba na se da ma doke bia bi nya kwenti bia decision ni na kama ya fadi ende we kachi na obo tie aso kama na so black question so o kachi nya nti so nkwan ba na na mo de bia we plan to makama ko ko nti so it me fra na kama o so cha kama okay na what kama mo che piao akura na aba ne sei de wono nso ebia na wantimi amabojare ho bikura no wo tu kwan wo twam asantima mu emu adraafo ene wono mu a ewo wo mo soto
saafo no nso afade be na wo se wono mofa ye tin se ye nano menhia no no kumati die ka wo ba menhia ho dia ka tuntum want me mas na kumati kuti kumati na tuntum fa tuntum ba na fa tuntum kama so wo so kwara tia no no se ye nyina na dia tie ne asante fonko nya asante hinenko ye nyina ye na ewu ayo sabi oda for me ki uti asante me mo kwa na mo uti mo ko ba bi dia se ne uma menhia dia ene uti mo ko bi ni nya se dia na mo ba ho ana se we asante ni ba na to store na o fa tuntum kama na to ko kama ndi bia be tuntum kama no fa na o so abina nya na kan nya asante fonko na kan aka obi bia adama bia se mo won kan ya afei mu nya sum ya na mo sum no asum bia na mo ye ni kebe so yeda masopa nana yenso yeda wase na yeja wo na mamu wakokora no afutuo tiawa wo de bema wo no ma wo akirikyiri ne abenche mu a wo no mate se na nada form sa wo mpese wo mo babehu se de amamre ne amane te kan asanti obitre yebu kan santi die o fa amane ene amamre pa dia santi die onye ntum ye yiyo sebe ni amane di infant ye trust uba sebe upetitria ene kasafon mi be share egu videos any live programs beba so ntu wo be ko be shobi see na nam be atene se kan we fa so se na tun ko free na hin fi ko na something ma wo ko tia be share ma ne mema wi obeta tena ha ne amampan fo na nanu aman hin no free bi da tia no ni kanefe the best so good bia o wasn't memory there and the na we be acha be donku ananu tumi ni na ka wo mention ne mo unu ya so na otu so a ti you dey na ma the best so bia be gay na enche bia so edu ho na hima tontom so a nti mo mo aso ati ni bia ni aye ne kama ti be da ti fo ni na asi bela gana ma ni na asi da ma we to tanti mo nya ni mu Sompa FM abetena edema nintro nsantro for so oduma mi fitu oduma ni na jam so mo smo bua abonda wu akwa amanta nyina bia se mo won kan ya mo sum edema ofi e wo Sompa mo sum da mi na na ko ne chudi amponsa no na nam to manfu nchira mo amen ni ya mo jam edema to fa pia o bia na chima jam mo prayer ti bia da chire mo ma bia kama edema to fa nana AJ otumfo achi amehene chiame na eba badwaku a won mo tese won tutu akire na yentime enkura na na achi fefefe nso ka ho anwumre de wase na obre bibia be foforo ye nso no ye bebo opono mo amen yene nyame ye adwuma na ode ye nchia nso ama openso nana AJ won na ye otumfo achi amehene fo ni nyina won mo chiame funeral committee no nso we member ne nche ne yeko ya yekodi nkomo isha ne nso say ye Sompa 106.5 FM e won kran obetimi de wadwen kiraba we ne efra ne say hot bite no num mpa mu twam no isia ekosi ne no nso kase yebo no na kase yi yekoso aka wo say Leicester Company Limited ya wo mu ye ya toothpaste and the toothbrush wo mu ne kuta ye mu anwumre ye somwo na ye ka ne sei no yesi yesu kura yeja ahwem adechie fiada Sompa sunwane 98.9 laji be kwa na abro sanum wo mo se mense wo se wo mo eka Premier Leagues na ewo bono afa ho no e de kalada akoka ho ama wo mo de asieni ye friend Sompa Invitational Cup ene nti yeto nsafrewo se wonso ka ho bi na mawie ne sa no ma menko ne de ye pemo penso abobo ano pe Sompa 106.5 FM Accra na mene nana osebo nsu safo kantanka ye ka amamre ne amane ne abakosem ewo manhia de a wontimi ninam abreja enka ho wontimi nsana na ho nana anwumre Sompa 106.5 FM enkran ye ne affiliate nyina ye mo adwomo akwaba eji mo sebu na mabobo ano boko de ohoye de ho ase nso hu ye mobo anwumre de hot bite no numpa mu ko ne no nsia kase ye bo so na ye ne wo kase yi eda chena
nyina ne da kwan sɛ amammerɛ ne amanne a ɛwɔ sɛ nananom ahemfo nyinaa ɛka bom atimi atimboa ho akyerɛ sɛ nanama kwadu a wɔtɔ so mmiɛnsa batampa kɔ adurom ɛne nhyehyɛ ahodoɔ ɛwɔ akyire nyinaa no wonim amammerɛ ne amanneɛ na ɛba abakɔsɛm so a wadɔm asukɔ paa no yɛbɛka sɛ wei ɛyɛ deɛ di kan yɛ asie ebi asi pɛn korɛ kama yɛ sɛ nipa dodoɔ na nhunu na ɛnɛ deɛ a asie no wode toto kane bi deɛ a esi yɛ a wonim ho asɛm ho a me wura sɛ na bɛsi akari no ɛde akyerɛ yɛtiefo a wɔn mu tie fidi kɛseɛ anwummere yo sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no no nsɛ nhyehyɛeɛ a ɛbaeɛ bɛtɔ dwa ɛne sɛ ɔkyena ɛyɛ ɔsantehema ɔkɔ ne toro akyi nana makwanadu yadɔm ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna ne na ɔtwe da ɛna yɛdi ne ɔkyena obi bɛbusa sɛ na ɔtwe da sɛ adeɛ yi baeɛ ɛyɛ akɔ na ɔtwe mmienu nɔkorɛ ada na yɛfrɛ no na ɔtwe da sɛnti no sɛ sɛnti a yɛfrɛ no na ɔtwe da no sɛ sɛ nipa efiri mu na ɛda a yɛbɛtena ase ayɛ no nhyehyɛeɛ a nhyehyɛeɛ a de bɛyɛ no yie no ɛno no yɛfrɛ no na ɔtwe da nti bɛtumi ayɛ afe bɛtumi ayɛ mfeɛ mmienu na sɛ afei na yɛde to dwa sɛ yɛbɛyɛ no nhyehyɛeɛ deɛ a ɛne na yɛfrɛ no na ɔtwe da nti kyerɛ sɛ sɛ yɛ na ɔtwe pɛpɛɛpɛ ansa na yɛfrɛ no na ɔtwe da asɛm no a na ɔtwe da no yɛyɛ no wɔ mu no ɛno na yɛba bɛyɛ no saa mmerɛ yi nti ɛyɛ na ɔtwe da na ɔtwe da no nhyehyɛeɛ nyinaa ne sɛ saa da no ɛna obiara a wobɛba na ɔtwe da no bie no wobɛte nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ma ayie a ɛtɔ so mmienu na ɔtwe da no yɛ ayie ɛna ɛda a yɛbɛsie no yɛayɛfrɛ no dɔteyie no ɛno nso yɛayie ansa na ayie twa toɔ koraa yɛfrɛ no ayi kɛseɛ no ɛno nso yɛayie nti deɛ ɛtɔ so mmienu no na ɔtwe da no akyi no ɛna yɛfrɛ no dɔteyie no ɛno no nhyehyɛeɛ ɛna yɛbɛte no wɔ na ɔtwe da no mu nti ɛno nso yɛayie nti no ayi da biara no yɛana yɛ kuntunkune anaasɛ ntoma tuntum ɛma deɛ ɔmbɛsa abɔdu kukura tuntum aka ho na yie ɛnyɛ ayi sɛbe ɛnyɛ ado asɔre kɔ anaasɛ ayi life bɔ nti obiara wofa ho kumaa bi sɛbe ɛnyɛ ado nyɛ mpaboa kyɛnkyerɛnkyɛn ɛna ɛnyɛ atare kyɛnkyerɛnkyɛn ɛna ɛnyɛ ntoma kyɛnkyerɛnkyɛn ehia no sɛ bɛyɛ tuntum ana kɔbre ɛno ɛna yɛde yɛ na ɔtwe da nti na ɔtwe da no nso ɔhene ayɛ no sɛ na santeman nyinaa na ɛdi na ɔtwe da no ɛfiri sɛ ɔsantehema ɛna afiri mu santehema afiri mu deɛ a ɛneɛ na santeman nyinaa na ɛnya asɛm anaasɛ ɛnyɛ yie nti na ɔtwe da no santeman ɛna bɛtena ase ɛyɛ aman hene ɛne kumase ɔsantehene Abrempong wɔ kumase nti mpɛn pii no saa na ɔtwe da no deɛ yɛa na yɛ n'ahemfie hɔ anim hɔ yɛayɛfrɛ hɔ bogyare na ɔde hyɛ dumienu sɛ ɛmɔ dumienu deɛ na kyerɛ sɛ yɛatena ase nso a yɛtena ase ansa na ɔno aba nti yɛtena ase a na nhyehyɛ egu akwa mu nti ɔno nso ɛbɛba abɛtena ase ama yɛakyea no ɛyie nti ɛfrɛ no sɛ yɛbɛhu deɛ mpɛn pii ɛyie si a ɛne ɔma ɛsie no ɛna nkyea ɛne beɛ sɛ kwadwom ɛne abrafo a ɛpaeɛ ɛno na yɛbɛhu no kɛse paa ɛne wɔ nom a aba yɛbɔ wɔ mu din sɛ ɔmo ba bɛkyea a ɛyie no ase nti yɛbɛbobɔ nkurɔfoɔ din hɔ sɛ asomasi anaa ekuo wei aba ɛbɛkyea
nkana nka tete no na nganya de a ye bonsa enso na wochida no sei enyini akoye ayi kuma enti sabo bepiem Nana mo gebedo wase pa ne bra wanya mayen na aba ne sei no yese aduane sipuno so a mayen nom ho nkwan enti nyame de che da chena no ye be engage pa free bra shasia etuomu anko ise enkosi awiye na ya gede ehunta eya mamre ne amane a eya bakosema wosi ehunu nyina enti anwumre Sompa 106.5 FM Hot Bite kase so no ye na wase yo mensu de mas mo nana osai bonsu safo kantanka eba abakosem ewo manhia ene enya de ebetimi esan ne ho ne yakoba bia anwumre wono na aboye nkyiremu akira fade ahodo wose yefa ene de wose yeyo nyina da na me ka akirew se medima for herbal center Dr. Tam Daso eda no yare bia etewo so de hiane so de beto ano wode tam beto so na wahwew ama ho ato anwumre wokuta yemu ene yegusu a yesom wo ewo kaseye mu friend say Hot Bite na ye bite ne sa no wonua so otiri ye no wode time to yade so na ye malaria nko ade a obonsa aduru obetwera mu ano time herbal mixture so ka ho ene ne herbal mixture na capsules bra wanom na malaria na tuo no ewo so san abo ho ban ene time herbal capsules na mixture no na ama immune system na nya hoden na atimi akonti anyare wa hodo a efiri achirichiri na ebebo opunu mbreko a wani enna so wo madamanti ye na ye hotia wamra na kaseye no ne ntiremu ye mfama wo no kure Hot Bite na sane ya na kan no we ya bite no hot enu nti betimi ayi na afi watie me esanse de nsam no nto aso no na ye de ma wo no na ye kọ asen wura kese ni ayate afiri won se wo hene popro ho nka nipa bi chi na sie nipa bi bomoden akọchi nana asie nana professor okoji aman ameyao dankwa okokroko ya otoso mienu kenipa bi chi no asie nanso Central North Regional Police Command no swiftly oma bomoden abo adwuma akwakoye nyom betumi bia akwaje nana ede na ba fia sesei wo mo pe ebresuo bi di ama no no ma pe nkatenkwan bi ni aka bi di awoso di ama no na ni nyina mu no yama ne boni Erica nine won na kofa nsemi ba wa homa ne so yenko ne ne nkobo Eric ma joy ne so Obrempong mo minim so ho ye na me adaroma mpa bo ne experience ye na munka kankaka very well nyakopo guso hwe nyina nso ha na nipa wo mu kodi sa nyambra nsam yi wo mu se nana professor koji amame ya dan kokroko otoso mienu bone be no waye wo mu nti a wo mu kwachi na sie me da se Obrempong na sansem we no te etiefo de kan no ma hye ne so pa ye bo hu amane bosumi de se ne nsa abesen me bosumi a na ye si mo no ana ade amehwe me ko asen wa kese ho no na we na kwakoye ahensem na ahensem no ahemfumienu ana ene no omo entokwa no ama no homene so na ahemfumienu no nana doctor dankwa amayo tosumienu ono ana entietire ma yedi kan eche ne hene wa asen wa kese ho no mo sanso ana ade anana professor okoji amanda dankwa amayo kukuko otosumienu ene nipa bonefo bi eche na aposifo a omo Central North Police Command no mahwe etimi ahwe akwaje na abano na we nyina no ehya ase wa bra youtube nana Dr. Dankwa amayo ekoba ase youtube no nti no na ese o se ye de nana professor Dankwa okukuruku okoji amayo no na ye de ni fi na nan mu na ono ne ba ye before class oba be ba no na ono yo no te Canada ono no o trade o Canada na oyetinamuni wa asen rakese honom no ade a rakese honom no omo ewo kuku plantation a honom a chese anoso ye pa na ade a aban e ba beje kuku board ba beje se omo de ye Kuku Research Institute of Ghana na ye friend Kiege no no
ana ade a omo ebabeje ewo asen rakese wonum na for 40 years na ade akuro no enya ho compensation nti ade na professor okoje amanyi ana ko ho a ekọ court ho court na ade a owini nti obedi nkunni o se ade a saa compensation yitia edema suu no egwana eno ewo asen honom no rakese honom no na saa brɛ no nso nti etirema na nana okukuroko no mu na ya kye no ede na hye nana doctor dankwa amaya no na nemu nti no ekoya mentime ho ase esanse compensation na aba no nana doctor amaya no dankwa no no tiremu a ono na ye ohene nti o sika ne ba no ho ana nana professor okukuroko okudi aman no ono nso tiremu a ono ana oye ohene nti ekoya mentime ho ase ene no eno ekon na kwa ma na homene so ana akotwetwere ma na homene so ana akotwetwere nti no asomo ya be do na tetino etino mo nsa ewo saa ahensem a eno ewo asen racket hono no eno na do na tetino mo nsa ewo so sanse ene no saa fote ya compensation koko na eno eda asen racket hono na ho hensem no ana do na atirema eno ebai na asemi na ye bechi no na ye begya ne nyina na esase free na otwe ewo mu ya do a omo asen racket hono mo cocoa plantation hono no omo tiremu a omo hono na nkofo mako enan ya omo nyina katakata omani mu omo hyehye ntare omo hyehye na no odin pa anpo mo tekuru ka kode a omo de ba hono no omo te Mitsubishi car omo de ba hono mo na omo ba na ese na ano odin na omo nso yima hye omo na Mitsubishi vehicle ni registration number na JN 833-24 JN 833-24 omo ba asen racket hono ma je hono mo cocoa plantation hono man so na professor okoji aman no ono ewo ntino sien de sheka mo a to ha mo de ne ko ntino plan so e ma tilemfo no tiatimu a e to mo sa de fa police force mo mrem na kamia e se hono mtisi ano abombosem no ewo fom ntino mo mrem ntanye enum ana ade a police force mo Sompa no police command hono no ya police commander DCOP Abraham Akuri ene ni deputy ACP Felicia Ayesu omo he ka on paper mo ho tire mi se sa asem fi ne ne omo tupempim e won finfin na ntem ha no mo ene empo bia ya omo su se dan pa bonu fo edetimi de na professor okodi aman edna fa omo tupempim ma empo kokore mu isi ewezi na ntiano ana omo tire mo omo de masoto to foma enodie no omo he ya omo nsa etime ka za ka omoche na edilisi emu no omoche omo na efe ade na na ka ho nipa nan ana tika ni me no mo nyina asamo mwe na mo mese na mo mwe na nyinmu ntimi enkoso ntimi so bi ka Obrempong ade na omo nsa aka no ya ono ne sa nkofo mi nsa na omo ka ho no omo apolitifo akati apolitifo chi mo omo bu omo na nie asampoti e nam sunti a omo che nana professor Okudia aman no na omo anso edaba beto na ntem pempi na ntem ne ba se ya apolitifo awo peso omo ye nyinmu fikofiko ntino aya na so omo pen kama babo ntin so ede ntem ni dawa betu jana na video ho no ntino mpempi na bibi sa no na apolitifo nko bobie na akwa bibi ho no ne mo nyinmu no ni ade na ke mo nsa wo so ni am sha na make say cocoa plantation ni ahensem se yetu ohini we ede na professor ba be fi ade so man compensation o se ba na eba di na ba ko we se me na o se be di mo na do na etu so mo so okay yo Eric ene ye na ase na fo ne di nsem ye chi na yeguso enso monitor from afar ne ye besi bia no ya ma ye nte why yo abusia di pa ate ne kan eye ya ma ne boni Eric anan wono wo mfimfim mantam ho na wono ena to ye nkra e di free mfimfim mantam na ansana ye bekọ na ye ne wono mo nso a amanebo no se ne ye ba no ye ne manfo ne bo nkomo no ye ayi DCOP Abraham Akwe wono na Central North Regional Police Command no wakire mu se nipa ye beche nuin e beche nana no wo mo ye national security operatives omo fi national security ene baaye e be fa no se ja ehwehwemu bi a wo mo ye ene wo mra no mekire mu nti no enye meya hinsem ho ba bia na ye ntie se ne Eric anan so grounds wo no wo kọbọ nkomo ne ba ye pe ye beto aso afri DCOP nsem no mu ne ho se
pick up white bi akusi Nana Bangole o nti bitwana mo say me tibit woni be call nti ye ko na o ma holy Nana nti me yese da ko na ba ko ka tell me say Mr. nti ho na o ma Nana so na o mo de share car ni nti ye ma nipa mienu e de moto chensi nti o mo chensi ya no o mo ko to o mo so o mo ko rakesi o mo ko rakesi no wa ko dwofi o ma ko to nti o ma san start o mo ko o na fa o da kwai nti say asema eti de anye de kura koku ha ye we Nana atweman so na koku board for be ja asasi 1976 and almost 40 years. Oma me trahwe. And almost 8 years. Na 48 years. And papa na come court. Na na do ma court anu aye dey. Ni saka na sase. Oba ha no nsem bebre ne sisi first e ba police for 37 and e ba ha amba to me. Me operation director am wa no. Enti oba aye no ono mo kan ya anye no mo sa call yi. Enti na enim de enti a omo asa ba ha no ma omo de police force soldier for omo sa na ba ha no. Ni omo so omo na omo so datare. Abusia we ye omanfo ni bia ewo gomua emfinfin ho no we kura de ye asen urakase emfinfin ho no ena rekana ni won bon komo na ekire ho no bra na ye ne nyabotre yifiri so ansa ye ne Central North Regional Police Commander ye ne bon komo DCOP Abraham Akwei won Central for bon komo no ena wo kire say we no bra wo be fa na sa no ena ja esanse omo radio the conversation wo mo ye nti wo mo te say asem bi say na ekoso eno nti national security operatives no wo mo ti won wo kwan so enti kwan mu no wo mo kwaje wo mo fa wo nyina ne wo hene nyina ka ho de won ba ne office ena won be bon komo office ho enti anumu ena wo mo che say nipa no be fa no wo mo ye national security operatives na ampa wo mo kire identification so a kire say wo mo free national security for akache e na be fa papa de ne koy na so hene de ne koy na no mo de ne ko no mo te say police commander say won twen no mo meto no e no mo to di mirika kwa fo mo do mba office won ti no say kura de wo ma je mu mpo de ma police for no agya wo mo aso asem no mu wo hwa na emom na wo be fa na ko wo mo office won kran ana so de ne ban kran ha na wo ma ba beto na no e wo hwehwemu bi a wo mo ye eho obeboa ahwe aboa mo ma ye hwehwemu kakra eno na nam so a woni be fa eye Nana Professor Okoji Aman Ameya Dankwa okokroko ya otoso mienu asen urakase ohene popro ya wo ho no won be fa no na emom na nye se ahensem ho eno mba be chi na kwasie we ye prosi atrakasiem no pani oda no rampim won sie du oda no nia woni sompa kase bo nkomo wo my ma yentoa ensem no so emfama mo ne ye kwa homa no so biem ne ya mane boni ya wotonkra efrafo no southwest bensim asantemantamu ekotwetwe enkomo Ebeneza owusu ansa na de odifri wo ba no so enye de na ne nyina no eye ka akwanhia bi ya asie ya nipa bese num akwakotwe e de afa won so de nam so nti ama ne basa na no achi no so de asie no ebe wote yanka anwumre me na asene ma wadwo mejo tibiri aba ede apote na asie e wo yo so ye no e wo hafo no southwest portable me dasi ka wo no wo de ni efri yo so a wo de be pie mu kuma se asante man tem ase no wo ti akwakonya nkwanhia nkwanhia na no ti e shepa na ni nyina ko ba se takai wo de ni free tepa wo be pie mu kuma se asante man tem wo bi ehu de ye ya wo du yo so wo de bo ka di pa be so enu e wo yo so a ekoya ho tutem bebre na wo de go wo enka wo nyina mpo nanka won do do ba na so won fo bu nyina ko pay bu yo so government hospital na amanita o abranti ya se to pin off eja te so de car no emirika tante pa te se eya tan kotwa wo de emirika tante sa e no na nam so ma ade hie na wo mu yo so bi no ato nka be pie mu manka so se ka bi ba ke to wadi awu a wo se manka so fo no etibi bua me ye che no an kwasam obuto bare mu e wo manka so a the Cabranche do already at the fair. What to be a share or say Gran Wujina. Now, a 44 Naples to Mupuma, Womo, a copia to be a brancheno. And if a branch who to move say, what to Papa Jazz and Ketwa, while no body to say, Nanya, Wabra 44 crab bars and Kawobo one, no more you live in a free animal. Then I just a branch and would miss it from grass. And I can get a branch and nearly China to say, and I can get one. And no announcement, a 44 would say, take your mobility also already.
na wo mati bi do mo sakika kam ofani no ahwe ya no ato na nanu mo nse do eno ti ka ho bi ma wo mu ye nkaka papa no wo bi ko pie mo police station mankanso police kuku mo atete wo mu born wo ba ya atete o mo bia e fa den sanka no eno ati no so no ka na wo didi se adwumadie no e ya de se apostle ni ye bi bo apa atete nya asem to a wo mo se pia aka no e ko se police for akate a aso ya kate wo mankanso ho no so no wo mu bo ho ba ya se se mo no kate de papa na no otwi sa aka no utu sa no watoto bia tete enya asem to a na nyere kan na wanwasem ba kokura na wo mu se wo bi biara se wo sa be hwe wo kwa mu bia na wo be se utwi kan na mu bia no no de kan na bo wa hwe wa tete enya asem to a kwa mu so free yo so na ba no wo tri bo moto be bro be se nyensa wo kwa mu a akwakwa ni pa wo hwe tete wa bo ma prepare wo tete enya asem to a no na se sia no akwakwa ya ho system a apostle etina so na pet ya obude na kwakwa shema obu ba be na asemu nhwemu etitete de apostle pastor mu a ye mu so ele na asemu nhwemu na ye no manfo bi ma no ma dia practice se wo bu hu bi e wo ho no e bo nkomo no mu chekem kwa mu fa so a wo bu ekwa e fa so e ko so branchie no e de ka na bo manfo bi ma wo mo di na tia ba be pem wo yo so wo mo ne so pakase bo e bo nkomo se wo bra ye no mani abre no awie abusia yɛhwɛ yensa etimi aka ai se anodisem a wɔn nso ani hu bie no sɛnea na esitie no sɛ wɔn ensa kan yɛ de a ana sɛ bi ɔmotoma na de a na bi akɔka akwan mu ma yɛntoa ensɛm no so wei ɛyɛ amanebɔ ya ebeneza owusu ansa wɔn nso etimi ɛde ɛma yɛ sɛ de driver ne yɛkasɛ wɔhyɛ aprosifo ɛkokomu a ehwehwɛmu mapa nso ɔkyerɛ sɛ ɛkɔ ɛne na yɛto ansam no so a nyame de kyɛn adekyeɛ akwatia ba election no ɛnam saa so ma posi sadom a ɛwɔ my Ghana mu rempima se du a ɔno na da wɔn ma no yɛra Christian tete yehonu ɛto nsa frɛ amanyoku ahodo no nyinaa na abato komisa ka ho ɛne wɔn mu di kasasie ɛnhyehyɛ a wɔn de agu apono so ama adekyeɛ ba election no ɛbɛkɔ so yie na emu na ate sɛ na so no mba ne bi titiri na na bi wɔn mu do mpiafo ɛbɛka sɛ wɔn mo mfa wani ni kan kwa blekuma north de esi hɔ no nya saafo no bi pa akyi nso ansa na akwatia no kora wɔn bɛkɔ a wɔn makɔ na ya na amade anche posi sadon no pani a otua wɔn ma no yɛwura IGP yɛwura Christian tete yehonu ɛde atoso kyerɛ sɛ wɔn manya nipa maako enwɔtwe yɛ isuri sɛ wɔn ho bɔn abɔnefo sama ɛkɔ so ɛwɔ blekuma north no pa akyi aso na wonya adagye ne nsɛntwerɛfoɔ edi nkɔmɔ ɛna obi esu sei. There were these assault issues that were mentioned, and then the Accra Regional Commander, as at yesterday, got 8 suspects. 8 suspects have been arrested. Yesterday, they are being processed, and from the advice I had from the Regional Commander is that tomorrow, put them before court. Later, that tomorrow or Friday, one of these days, all these suspects. So we are making progress, and then make sure that whatever happens, justice done to those people who, in one way or the other, don't do their work. The professional man. The DJ president mentioned the incident in Kumasi during the Council of State. Eno yewura Christian tete yehonu IGP o my Ghana na wone nsentwerefo edi ehia Ghana Journalists Association na wobi sansemi so de akire ewie no wo kye se eba akwatia nso a wono mo aboa won ho pa kaka hinefo no me kire posi wono me behye tuntum ene na eka aka ho wo manfa nkokora mmemma kentena wa be se ahensia de wo mo de wo mbekwa akwatia. Whether we are safe to continue or you can go to Apetia. What I want to say is that Apetia will be very safe. Just today we went to, myself and my management team, we went to, that is Hunya or Echemati, where we have the high risk of training. We went to visit, that is the first batch of officers that will be employed starting today. That is about 600 men. In the course of the election duties, about 600 people have been trained, and some of the media followers. Eno yewura IGP ene no wo kire de bekoso ewa akwatia no wo se posi sadom no wo mani abre I read ene wo mo de kontiwu a wo no waye ho bonefo a se bi waye se huriye a moja mpa otirimu no wo mo be mamra adiwo se ne mo nsentwerefo ebekọ obi anka na komanto ne yem se bambọ mapa ebekoso.
nokura bambo mapa no de eyasene ayaresa bokiti miensa eno nti centrofo no wo mu hia pa no na nam so ema centrofo nyina nka bom kuo no pani oda no Albert Kwabena Dwomfo wo se ade a wo patie na eno na Christian tete yo ho no IGP waka no na wo kire se sene wo ka nsem no nani agye ho pa na wo gidi se Ghana centrofo nso wo mani beje enti wo ka ne sei with a lot of commitment. We expect to see action. I believe that you walk the talk and you can be rest assured in all aspects to ensure a safe country, a safe and peaceful. And let me also start by saying that it's also very relieving for IGP to say that our good brother and colleague, the EIB victim, the reporter, we will get justice for him. Abusiani ati Albert Kwabena Dwomfo wano GJ president na wo wie ne kasa no kra no eno ase empanimfo asa dase bibra bio eno de ya na eye pa na emom ya dase nyina na ye kai se nsantwofo ya adom a na watwe mienu pe di animu ye kwa akwatia ye kwei ye ne prosifo be ka boma ya adwuma so pa ne Sompa sei ye ne prosifo na be nante sanse ahwe ye na asamato nkrofo na emom si abo ya ho ban de Central for the Prosifo, Ebaya Kolabo. I will create your indulgence and call on your good self. If maybe after here we may give you detail on this. It seems that our colleagues, especially presenters or political show hosts who are somehow critical of the system, usually face some of this threat on their life and attack, especially by politicians and political hoodlums. So I will give you detail on that. And thank you, with the IGPs and your team for okaying our request for training. It is very important that we organize training for both parties, your men and our people, so that they will get to understand where the Albert Kwabena Dwomfo penipa ya wada Ghana Journalists Association anon wo chese no kra we dey collabo say anyuma nka e feature na prosifo ne santwafo be se ne be ya bambosam betimi akwankan wa kwatia Yegu so etempo anu de na nwemu ana yegro obofo ne de nam ho apaso ba election ho nsem ya wodonfo no ededom ya September 2nd ekoso wa kwatia no anam sa yoso mampanyefo dodo na na ekasa ene dia wodi dia akwakoye kotofoforo ya obeda nso mu kura na wasem ne mu no eye epoye mantemo MPP titinani ya wono ewo ho owurani monyafo Jeff Konedu Ado wono so edensem ema echitafo ya wono mu amanyoko ne mu se ehunu wowe no pinani ya na wo hunu nimpirenu de o waka na danso ne ya na osoro sonsoro na so no ma wonom enhwe akwamo ma woti empo na no ada abrekuma no fa bato ye koso no wo hwe ene ya de ya wo modi MPP ko ni mana ma wonom omu akwatia no so enye se na dabi ene ye kwa akopia kwa akoto abese ya na eba besi o se dabi bambo papa no wonom bepre e de ama wonom to BNP bum se be ya wonmonyafo kwame esumedu abano kwa wiye no wo mbetimi aboa na watimi edi nkonim soso ewo mu MPP ni bi ofi abatia constituency de Jembo district lema obi amfa esi wa Abrekuma no enye mpato ho ese ede boni bi ebe titi me bra de na ikoto aba boda de tutu anamo ho kan wo kuma se wo ba bia odi ano reach out na bra ebe to aba da bi bia ni wo ebe si yebu de ya be ko bia ho ban amana koto na ba peacefully Opia obeba ubepie akoto aba boni biesi wo free wenchi wo fi dakra se wo fi kusi wo fi jina se bra prepie na beto aba na sebe se okrama omuade a enye bode de biom enti bemo bia for bibi egubi echenemo we wasi no kofoko ena ebesie ewo eye akwatia ba election ni mo ewo September 2nd nti no Eastern Regional Chairman Edema MPP amanyoko no Yera Jeff Konedu Ado ena wakasa ya yetie no no na nsem no achi no na MPP echitafo ni nyina nso abodompem na wese no eya ade a no mode eye work bi esisa so ewo akwatia ni nyina no ene se wo bonto anu aka nsempete mo papa ya wonom woni titro Yera Solomon Wobey de obetimi dia yade abo empesua no sofo no ene nam so ansansem wese nyina todwa echita
akyitafo ne bi nso ekasa ye se wa ye krado se obeboa ama yewura Solomon konimdi abotire no watebri e de aboniti so ese la ya la kasa ohu krado ya ese obokoto lesi we ti se Tamale Central project bibia ne ko do post to so ye de emfa ade emfa so ye de emfa let's be na wo do se ya so do okromo a akweta constituency ya tudi eni ati do wo akweta constituency ya se ka so do echi wo ye de ya so do ada eko the better ba no be eni and this year kika we do be efuko wa o fa se do efuka so do bi nsa akora nyame o elections ni de anya election ya ko ni ewi akotre fiesu election yodi nkunum dada asusu na papa tumi no de achen dada Abusia wese nyina eye MPP achitafo ya wonom so ewo akwatia no ena wonom so ensem kakra ya nya ya wabra na wo ka ekoso no ena yabobi ede amamo no ene ye free work yimu a na no Ridge Hospital ho ebinom wo koi ekowura mu a ekowie wo mo ema ayafo na eda ho kra dodo na present na wo mo da ho pressure kosoro ada na wo mo chese de obehwe wo mo ya afo wo mo de na ba eni honom na ehwo ade na edin a wo mo de ba no eye social media activist Ralph St Williams say wo hye anesefo ye wo honom na ehwo ade ewie kura say obesa free posi ama won na enema pi enam saye so ema okọ Ghana mrase badwafia dom kase e wo ho no eba badwaku a wono mate no ewo badwafia ho a wo mo hwe apomuden so de friend say health committee no pani ba ko oda no bie eye yewra market na wane la so wona na akase echese no kwasem ni de course wo Ridge Hospital ho no eni kwanse empanimfo so enimonimu ya no babia emra no wakwa akwhye bia ewo se ye twene ba na saafo na wo hobom no emra ne wo mo edie na de koye no entwaye. The Health Committee of Parliament, in fact the majority side of Parliament, want to condemn this act. It is unacceptable, it is lawlessness, and we are calling on all authorities, the police, to investigate this situation. Gentlemen of the press, a lot of statements has been issued on this particular incident. The hospital authorities have issued a statement. The Ministry of Health has issued a statement. The Ghana Medical Association has issued a statement, all condemning the situation. And this morning, I've also seen that the minority side of the Health Committee, they are 5 in number, has also issued a press statement condemning the issue. Eni a woti ye wono ana okọ Ghana mrase badwafia yese Parliamentary Committee on Health wono ena woye wo mo chairman yewra Mark Kurt na wone nsentwerofo edi nkomone na wapomdi nkomo no amu no so mpaka se ya adwuma bi anwumere ya Ghana ha wo mo apomdi adwuma yefo a wo mo tifie free 2020 edi besi ne me ne woka sei wo mo agentete awie na nso wo nyina tifie wo be be sampima duoson 70,000 da bia no na ye san trade fufurogum na eno na ye busa nsam no an ye busa say every 2020 aban say sika be say 2.7 billion Ghana cedis editua na sen training allowance pe edema won wo mu wi anoma sa be redundant abada o man so wo breku a o man no enya ba bi mfo mo nhye empa adwuma mfa ma won eno ne ye ba anan ekopie mu e wo so afo ho ya pom de nsam so ni nyamfo kwabena minta kando say hudwabo so de hye no ye busa no sepa na sa wo hawi pa ye be ne den na wo se abaye ye nhyehyeye ahwe kwan pa obefa so a sa nipa be 70,000 no wo mbenya adwumaye wo tire na se bucha so pakas yesi. Not less than 70,000 health professionals at home, doctors, allied health scientists, and then nurses and all that. So we have a challenge. We are deducing 2 main approaches. One, we're looking at how Ghana government will continue to employ them every year. To observe them, in order for us to have our optimal health workforce. So we came to meet a recruitment of not less than 11 to 12,000 just immediately after the elections. That was the 2020 batch. We had to allow them to stay to make sure that they are all captured. It has huge financial implications, a huge burden on the public, a huge financial implications. So we are looking at that one. So in the 2026 budget, we are looking at government giving us some what we call clearance to be able to recruit more, and we will spread it across the pharmacists, the nurses,
nurses, so that every cadre will be able to get that kind of equitable distribution of the recruitment. Sɛ hwedwabo so mmerɛhyɛ badwani onimnyamfoɔ kwabena minta akando ɔmo hwɛ sɛ aban bɛma wɔn clearance na ɔmatumi afa bi agum na ne nyinaa mu no wɔkaa sɛ ɛnyɛ no nko awo wɔn gu so hwɛ sɛ wɔn bɛtumi de nursefoɔ no bi ne adɔktafoɔ no bi akɔ ama no ne nanso ɔhaw ne nyinaa akyi no wɔmanfoɔ nya awerɛhyɛ mu. We are also looking at what we call managed migration. So Ghana government is going to engage other countries. So about 13 countries have responded, and we are now agreeing on our MOUs with them. But there's a challenge. The challenge is that if you look at the requests from the various countries and even our own countries, the request is high when it comes to specialists, and we cannot decide to give them all our specialists. So what we are doing at the moment is that whilst we are engaging them, we are looking at how we can bring up a lot of specialists. So instead of probably taking you about 2 years to become specialists, we're engaging the institutions to come out with a crash program, not more than 6 months. It does not mean that we are going to compromise on the quality, but it's going to be very intensive. So for example, if you are going to do, let's say 2 contact hours a day, we are going to look at 4 or 5, so that we'll use that approach to solve a particular system, to solve a particular problem, so that we any akwanya onimnyamfo kwabena minta akando ya pom den so afo yo waman mu any aban hwe so mbehwe ne nipa 70,000 ya wo mutifie na nso ma gentete omunya adwuma nye no wo mati aso ano pepepe o ma bia betu mpona fantampa de fra na ne nyina no apomden ho nsem no eya de eni kwan so dasane bia da ede agro e wasase so na yero mampanyi dada akofo apeso na wo hu se wasa Ghana fo ya pomden ho nsem ene ye kwa ho sa ho nsem no e wo se esipi na esita nanso no se obi yare krampo na sika wode bekwa ya sabia ne na akoye den e de ama no nam sayo so e ma wo pre e de national health insurance e baye na no e na wonom apa eye abedwekuo ya wonom e na ebetua ano se mpanyifo ye kase ya no atoa mu abesi ne aban bi obeba akobia no wo ye na afam de se be ya sa ade wesi anasa nhye wesi no ebetimi agina na wonom aye nhwehwemu bi meche national health insurance authority for no ya Dr. Victor Asare Bampo ya wono ene ye chief executive officer Triano no eye ade a waye hwehwemu bi ewo Achim Oda government hospital ye no ewo apoye mantamo na ni nyina ne sa wo kyerese se obi yare na so ba ya sabia wa ene enu ahodo ye omode bema no na wonom ebubu ho ka no omode ato ne ebosome so a na wonom aba beji sika no e de free eye national health insurance authority for nchen na se adwuma Akimoda hospital for no a government hospital penny for ni di no enya de a eni so ni nyina eni se sika be se 312,000 we kra de million no 312,413,000.51 ena chese wonom etimi ebua faso ewo eye national health insurance authority for enchen na ni nyina mu no eda Dr. Bampo ye ono eye siwe wo chese wonom egina eye section 31 clause 1 no so ene eye section 35 clause 2 eswa wo National Health Insurance Act ni mu ena wonom ede ye hwehwemu audit na ni nyina mu ne se wo mu ete sa no ma bi e bo hwere mu egu wonom asum se mo nkwa hɔ na sa achim dade government hospital no dwuma wo mu di wo hɔ no enya ade a eye ni so eno ena wonom so ede eye clinical and compliance audit report no ehyehyɛ so a ni nyina na beto dwasa se sika ete sei ena wonom atimi ebu afa so na yese de omu ya ne sa wo ba ne wo ya de no eye atiri de ya de na wo de ba ya na ne antibiotics ni kwa so omu de ma okra po na no omu de amount no mo dia kan no mo dia belo na bi won so krampa bia dro no mo de baba no palasista money sa painkillers bi ni asesa dia ma so no ba wo se wo mo twiragu nkrata mo dia kompanyimfo nchen a wo mo se me ma wo mo antidote we e da ye wo mo mpane we e ne wo mo no mo di bia keka no makwaji sika no na wo no adi eno e na mpanyimfo ye hu akira kwan a wo mo se ne wo mo nya te se akura wo mo kan so mo nwe yo mo awekrampo na wo no ensempu no mo nsan famnente no ye ka se de Achim da hospital empanyifo ya wonum da National Health Insurance Authority na no ese 312,413,000.51 wonum enfamanya sadia ede eni na ebeye wonum de eni na ebeye won anwumre time heba Mr. ene capsules a wodi heba capsules na Mr. aka ho no wokuta yemu na moma remfi say Leicester Company Limited one na ya toothpaste and toothbrush wo mukuta ye mo anwumre aboya bombere te se yemfa sompa
hot bite kaseɛ no ensomo na emom yɛde brɛ osano edimaw medimafo Herbal Center Dr. Tam Daso wadano no wade time ato yɛn so poku asemayira fa yade ekɔ na enyira na ye invite wo adekye fiedei ewo sunwane bona henkura na ye Sompa invitational cup no eno na 11 wonders young apostles Bechem United Brekum Chelsea Adriana FC woja ene Kalara United ye kwa akɔbɔ ani no ene nti saa teams yi nyina epirebo nso abaako ho na mepese wo nso bɛka ho we di edikai anwumere wo mo nekuta yimu a ye bekase no ede ama ye da ye hutiawa ye ba ne aka akire nyina no ye de bema wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka sentina ye bokoi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anase de ehia mesin finfem me biem na wo hwese mesin aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimisi entina wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush. Abuzian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A hana do na aircraw. Hey, and this Accra and put them at the moon. And yet the Muampa. The said, Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, Ayarisano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send me 2 months and 8 years cano. Miss Mikonesi and said, Koye, na Esakakra. To say what Peggy Mama, what you bem. Connection, what about the crow? Stroke so dear, what found small. Tessa, I did the one who any dear Siano. Yari Bia Tatia, and Dr. Tam Daso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, go opposite government school. No. And then Krahanso, Abapim, or Pokuase, Maira Quanoso. For a doctor, 0244-774-282. And then 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. I did not pick it. I pick it. Hey, I did not pick it. I pick it. I pick it. I did not pick it. The maiden edition of Sompa Invitational Cup is here. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Yatunsa Afre Premier League clubs are. Omwa Bronx half region is Amumra near Mesuya Huadenwe. Enunti Adiana Football Club. Baby. Brekum Chelsea. Bechem United. Young Apostles. 11 Wonders. Omuna Eviginum and Yatunsa Africa Rela United Football Clubs. Omusumekaho near Yensuya Huadenwe. Ebeye Gigim. Who wins the maiden edition of Sompa Invitational Cup? We Ayakonya at the teams in Sombenya proper pre-season. And Sana 2025-2026 Ghana Premier League no Ashasi. Sompa Invitational Cup Ebeshasi at the theater 22nd of August. Ekwapim Nikwasieda 24th of August 2025. 6 teams, 3 days, 1 trophy. Enti Brana Besha team. Ahubua waye Edira season num. Manchester Nina Ebaso Sunyani Coronation Park. Sompa Yasumo. Enam Senti Emma Enkwada free. Enunti Sodofunsa Niemra Sunyani Coronation Park. Emma Sompa Invitational Cup EB. Sompa Invitational Cup Jagri Bekala Mining Limited. Lawson Eba. Betway. Get way more. Heavens Diagnostic Service. H-Lab. Ebwadi Agrochemicals. Yamfo. Any 21st clinic. The sciatica expert. And Ebu Echido. And Offense powered by Bronx Ahafo Regional Football Association and the Cabin Lounge Entertainment Headquarters. Sompa Invitational Cup 2025. Teams in Noah Town. Quick.
Minim so why she. Me craman nane. Now so ebony show one basso. Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on but TV Emma Aketuapa. Asam na no waka akire no Sompa TV ma Aketuapa ampa yede wasem wa mo esan so mo wakwa aba afi ma memfa nwura mampani aboboa no His Excellency John Dramani Mahama sabra me no kasei wona Japan ne Singapore ne nyina ye wo man se beye na ye behu ya kwankoro yie entira na emu no na ebinu ma sha ase kasa asa san komo we no wonte bi amebo so de akyerew wono se mampani ko Japan no asa wokokosi wo Dubai ewie ne wo hu ba bi a wo fa bro ne beka why stranded no mo ne ye ho ade a aye nkomo ededa de binu ma fa titru ene wo mo eni mampani afa no na nam saya so ema ne nkuta hodie bofotene e wa bankasiem Yura Felix kwa chifosu abura sebu kwa manka semra se bedwani wa ba be kasa wo sa asemi ho ene wo che se depende adupira abefa se okokofa ba se de wo kwa santimamu ana se fira santimamu se tie bia edura santimamu a ebe de porto ama ehu se waba na mu obesene twam na wakobono sa bi na kokoyoe nti eba ne sa so wo ba bi a wotena ejojo wo mo ho etwe adupira eba befa wo mo de wo no makọ nti obi bia de dana no wo kase na mampani akoye stranded ampa na nko mbetimi afa adupira mampani nyina ba bia je Japan ana Singapore ho te se de Apam Dadaa no yo ya kasusuro no nenso wo mo pa man yinti na mampani wo fa normal class. The aircraft are over original and they call the base of the aircraft, which is in this case Emirates and Dubai. They want to transit. We call Emirates lounge in Peninsula whilst waiting to connect a flight. In the case of President Mamano, he is also a president, so there are security and diplomatic arrangements. Sometimes between the foul tarmac and the call a holding area waiting for connecting flights. Sometimes the embassy officials will make arrangements. So Wobejo will be a year there be a separate opinion before connecting to where you are going. It's now Mampini Mama option. Say the same extravagant rental of jets $17,000 an hour are not present for Fabian and Gobi. But I said they are not near the most comfortable option. But at least or how they bring there are adequate arrangements a bit media could do. In the before the Fafon idea seeking dedication say Unoyan for Blackwa and me and others are your cassetia. That wasteful expenditure in the time of economic hardship. No, Yura Felix, Kwachifosu, one a casa ma bano, ewa bankesim, wono ene kasa ya woche se, utanasi ye nyehu, wenibe ba honso no abanoma, no wase woche. Enu nti, ye ntina ho, ma abanoma, se eche, no sanse echere de ehu hia pa. Enu na namso, ama Minerals Commission, wano mse, mining list yede ma amanfo, ewa ma yi mu no, yede ma wa, ni ya ma efinhie duasa 30 years. Say kita no ni na ami how wenum say na atena ho ana mpra ba say woche no nanso ye ntena ho ma ne nkoba sade ntine say ache mienu say ya de mawa 15 years eso ya no waba oba na say ehwe nim din say na ehwe kru ni anim ni amane mo no ehwe anim din ni renew mawa ni the red pen she ni ye afrim ni odin say mo nyina to dwa e Martin da isi ono ye pani kwanche for the Minerals Commission no wala so mpaka say bon komo say Africa should be personalized like their last 5 years. So why should we be talking about 30 years? Pesos mine should be closing down in about a year or two. We find some good oil bombs. They are saying that if I take people through the expansion, they are just adding an additional 7 to 8 years life. The maximum 10 years life.
So barely can you hit your chest and say you can get in about 6 or 7 months. That has maybe 15 years or more. So why should we keep 30 years or even 20 years in our books? So we said no, nobody can get more than 15 years. Now this is what determines or goes into determining the duration of the lease. So when a company explores for a period and comes to me and says, "Winners commission, I've done exploration for this number of years, I found some good or body, I've been able to convert many of my resources into reserve. Let's say 1 million ounces. It says, okay, in my feasibility, they tell you everything there, the type of method to be used, environmental impact, social, whatever. Okay, method, all kinds of things are there. Any ayati yera Martin yisi wano Minerals Commission penu kanche for awadano. Na ewiamushen ya enipa dodo na ekasa so my Ghana wo hwe odonfo ne duma wadom yen kwa brisika kwakwa e na afen so dwetebna hodo ya wode amaye no a na eni kwan se ya toto ye ho ase ewo wiase wese musa ye mobo e na ye ntimi nto wiamushen wo kire se wo hwe mampanyi akwantu ahodo bi a wotuo omemu mpanyimfo se ne wonom esidi atwentwe wo wiem ni nyina ne se wonom ekwa akopre empuntuo mapa e de abro my Ghana de hye na enko wiache na no adare ho sembriche ye bo my Ghana yanti asem de ne yakote sansem wese bia wo se ya na etwa nso no ne ni kwan se empanyimfo ho bambo ho nsem no odasane bia de gurape enam sa yoso ama eye kuo bia wonom ekasa edema adwadefo ye wo mayimu ya watu wo din se Traders Advocacy Group Ghana tag ena ye frɛ wonom so de nsem etu dwa wa blom de krata tententen ababonte na napoku ya wono eye trefo de ma wonom na nsa hyase kyerɛ sɛ ebre na so this is the time wa Ghana ye betimi ato abefo aeroplane de amampanyimfo na omampanyin ene amampanyimfo ninti ye mo omayimu no wonom etu na mo bia wonom etimi atenam wese nyina no wose bambo atenam yesna yaresabo kitima me yentena se ema yente se wo ye ne bia se sibiem ansa na Ghana yabo ye ho so basa de a na yankasa na yego ye ho animu ase ene na ye gina no so ne ye de wase na mo yesie no ye kwa amanone afam no Israel sra dom abo wo mo ho mpem se wo mo boabo awon ho na fe Gaza ne kuro kese no wo ba kwa akwaje ho nyina de aboso na ansa na wo mo kwa akwaje aboso na wo se binum kura di kan fa akire na won mo hwese enema nyina de da na kwan mu na wo mo kwa mbenya baabi abo wo mo to apata na make say no won ma hyese baabi ti se Ziaton Jabala nom ana Jabalia ho nyina won beko akwa akwaje ho afa enam saya so ema bambo so afo wo Israel cats wakasa ene wo chese wo mo de nema nyina agu akwan mo ahyehye nema won mo kwa akoto ahye Palestinian foro wo mo kropon ye wo Gaza ho no wo mo kwaji baabi afa se de be na wo mbetimi agina mu akwa kosi akire na wo ye wo mo kan no French mampani Emmanuel Macron won de akura ukuada no mu ho ena no wo bo wo mo koko se won mo hwe niema bi no mu yie nom na eho ade na nsa na nkwa nkofa tore nkyem foforo ene wo kon kese ye no eda mansan ko mu ama meto ye ko mu na International Committee edema Red Cross no won mo nso ede wo mo niema nyina gugu akwan mu se won betumi adom aboa atoto eniema yie na nipa be se opepem baako ene akire ana pepem mienu ne akire baako no saafo ni nyina wo mo atumi anya baabi ede wo mo nso tam akwakobo ansana de ebesi yesi entikata Egypt wo mo nyina nso hwe se wo betumi ne mpanimfo yi akọ entiase enwomam kasia no asi ensam a ye de somwo enanwumre no na poso bie ene se prosifo abo momoden pa ama asenwura kase ohene popro ya na nipa bi se wono makoche no wo ma agenasi boko ya wo chese nyachie na emum na ye hwehwemu ene wo moye akwatia by election year 2nd September eboso no Eastern Regional Chairman the MPP amanyoko no wono so ekasa se bambo ebekoso e de ama na de hye eno na yewura IGP se wo manya nipa makoma akompa achi aso wo mo ye nwotwe osu se de ekoso wa Blakman North no wo ho bom mu eno nti so mpaka se hwehwemu a ye se Ghana ha wo mo agent tie wa pomde mu nipa be se mpema duoso wo mo tifie nanso
Oswafo ho apom ne nsem so wo se achia ne emu ye edese abebu nyina achim dan government hospital na won so no egugem ni nyina ne se wakodi sika ye nie ama National Health Insurance Authority for se wonom enfemra nyame de che da chena na ye asantema hema na wotweda na se de mu nkomote no yekọ ekodi e hot bite so ensem no na ahodo bebre e kan we no mu ho e na ye je brede mu nchimo bre na nso messages kakra odi aba no Hajia special local foods na daworoma se wo pa aduane papa na wadi na wate da pa de a Hajia special local foods for ni kire mu ho wo ha transition chen ho no a atomic kwan no so no e ho a enu obutu je numbers no 0246 359 921 0246 359 921 bia na wuntimi nkontimi de numbers na ma wo frɛ na mo fa aduane no se ne ye wo pɛ no na wo fa mro so betimi so de a wo ha atomic kwan no so transition chen ho no a ne abusua ne nkwatena ase ne wukuo na mo nkodi na bibia anya fine o messages ni bi ni say Ata edeka ena wode abai wase sompa mo ye adwumaso great job ena ono so waka de akere wase sompa on top ye da se papa ye keke kasoa ena wona so de ne de aba American Town Kenke House ho wase aka GBC Gigba Omia another chance wase akwatia eye blue confirmed by God trust no man yo yeah that's wase kudos to Nana Henkan aka Kade Golden Boy and Silver Tete incoming PP General Secretary na wono so ne de ya wode ba ye eno no yenko aye justice owusu enche wase wode ne nchia ema onabo Katrin Afeku yo ono so SNPP Next National Women's Organizer position no ena ebe die yeda se atadeka ono ne die no so ya boso yenko ye ni mo ya chimbo de wase wo hwe life e UK na wase senia niema esi ekwo ewo eye na wotweda ya asante hema ye de eba behhehye so wo china da no a wase ya reho semti no we duedue modue ena wode ema asante man enyina ewura ene eye Ghana nyina we eye yenua bema ya wono so ewo Basidan UK aba eno no yeda se papa ye Samuel Kofi apia wase omayadwo ye ne yetiefo ne yahwefo nyina wo hwe live every Elmina wase ne nchia kase yenua bema omo nyina se maame Afeku de wono ene oba obetimi aba abekuramu ewo ema donfrefo enso edi brandi ama MPP ntine nchia wono so se wode kwo ede ama ne Samuel Kodwo owusu wase oma obibia da adwo wase ye bompa ye ema se asumdwe mapa ebetimi ade ehi ewo akwatia wono so ne nchia kese kwa mama Catherine Afeku yo yeda se Bemba MPP wase omayadwo ohwe live free eya Spinters MPP wase womu ehia eye dynamic leader sebe ye obetimi aba betoto niema ewo women organizer di brand hunte no obi a efa ne chidom embo mame Catherine Afeku ediemu na bibia so enkoye sanso na atadeka se wodi duedue modue ensem eto ediama eye asanteman wase de ato ye ne no ye nyina ye nkafra ko mensa dome pillar 2 eno no so di we se ba wase enfa honi de besie bia no MPP akwatia seat no betimi asan afa ne biem yenko we se ne fa ensi ebre no enya ye be Rahim Rankin yeda so de ba master planner junior Kentampon so yeda se sanso na na akua boaten Abrekuma Central won so yeda wase papa Emil Smith akwa Kelly Junior Tielo and Afeku mensa so munyina yeda mo wase hasenom na eye hot bite kase ya ye shase no no pemu no ebesi no so no yede esi enu no basa na ye tena se de nsem no ya no begu ho asew ede ema mo midi de wadne re mame akua yeboa esi amabronya abrewatia mene triple A mine ejapia Apam Dadaa ena afi Obrempong nana kwaku ampoma yes sorry so ama third service atwaso